Yanaja osro Tumi mutumi ne ura ahimo hen Obatampa o madawase Efri afia shasie abedru busumi edumi enuimo Washa wo maso yedi free eni efi bebo Wabo ye ho ban afi musuo ni esan akwani asan nyina mu na wo ma eda so tiase a ye ka no se aseda ayeye entontom emfa Yesu so enka odin da eda wase asafu moyi nyina bom ede aseda ema odin kronkron yeda wase sa no pay nso waje nyina tata aye bambofo ede abedru wanim ha asomdwe mu ya bei yeso eneso api bone adesoa eguyenso na wahye yembose se yede brewa obehye yen ama yekon ahare ti anope ya bei papa yesro fa yemfom so ne emrato nyina kye ne sane wo honhon kronkron ebegu yenso ewo yesumi mo ne ayebeye nyina enhye wanuanyam papa ya bei wo ma ewo adesoa bebre ebi de ye yare ebi de ye nkratasem jese eniema bebre ye abatsan ye ma ye de wo mo nyina eba wanim adawro ma frisuru mosro ne behu ye mbobo ne wo hia krata ejadom ne bi ma ye de wo yare san yade ye ma so odin ene eniema bebra ekoso ye memu adawro ma hwe wo nyina maye na wonka umankuyi mo na yensom ntwen anopai nso na wayi wakoa ka akire Aboagye Daniel se omekasa enkyire yen oya abofra o wenimude se ne awo soma Mose no wo hye ne bo so obeye ne kasamafo no anopai yestro ma honhom emra wakoa soma ye obie na noa eja kasafa ne mu kire wo mada estra wada nia ne yure film pono kaka no na fe wa kasafa ne mu kire na wo ma enti wasem eja estra wada mahuemobbo na ne yemfom so wo de ache na ehire bia efri osura wudi gu maso ewo homeda no wada mafa bi maye eni ejai pastor so ahye wonsa wakoa etukwan ye o yesro ba bia wo no hwe no soma ye na ne breso a wasan de na ba asomdwe mu ena ye asom nyina mu yesro bidi mu akotene maye na wode wonhyira egu ye nso yeda wase emobrohunfo se wo hu ye mobbo na wotie sufre na wo be ya maye ewo yen hen yedofo pa ene agenkwapa Kristo Yesu din mu nti amen Mama yena onyame ase efiso ye na do ye hoda ye entutuso edudo no
Tessa yebegyina so edi atu ehofo no yebehu afri mebusem etremiensa chichemu enkron eno edu no mebusem etremiensa chichemu enkron eno edu no me kan no twi ni mo ose fa wahunyade ehye awurade animunyam ene wo enobaye emu adekan nyina ena adedodo ebeye wasa ama na wonsachiri amena emu ensa foforo ebebuso. Amen. Ne wakana sachi amana na me hwesa sachi amana no ene sent na me hwe me sachi samra bi da hono mu a but oh, okay. Enti kasa emu do akra na wode mayen. Na me kan no brofo no so sebe ya ye manu a entene so betimate. Enti I'm reading from Proverbs chapter 3 verse 9 to 10. Or say, honor the Lord with your substance and with the first fruit of your increase. So shall your barns be filled with plenty, and your presses shall be burst out with new wine. Amen. Onyamese yemfa yahunyade ana ye nobaye ana ejapade emfa nhye onyankopon animonyam. So okase asan na opese wo kire yen. Ene se yebetimi adi nukure ama no. Ye bobo aforoye. Ye hu se enua bi ho kire no a yebetimi aye adoye edi aboa yenua. Ye yesa anukure mu a na ye de hye onyankopon animonyam. Amen. Endi senia ye yema yenua no mu no. Ye boa afoforo no na ye de hye onyankopon animonyam. Amen. Na oka first fruit wa senti ya na sabi obi mo kyemu se eye first fruit no de na oka de makuafo nti ne se wonye kuani de na o de it doesn't apply to you and you anom ya juma ye bia no nyame pese ye no kwafo ma no edise ye gye yen check no a nyame se yenyi ne de ma no kane ansa na ya hya se ye expenses no nyina nti ye no sa no a onyame so ebehyira yen. Na brofro ka bans no me hwem kakra ohun se wukọ nkrase a na se bia ye ko committee ne ye ko Michigan ho no mo a won se fam kakra ka na afia sidan bi wo so enti ho na omutwa nuaba na omudi ni nyina aguo enti fam kese bia ne sidan ho no mo a omutwa ne bo no nyina begu ansa na omudi trokra befa enti wo se side dan no unyame se ye de ne hia no be de obeya ama na bro so empu ye pia so se den akra be de bi be sa abro so a de enkomu na ha se na momye hwe ni ye nte bia na account ru mu so akase nyame nhira wo se ne a wo ban siste nyame de e ma no ye ma ma sa. Amen. Obia wo se ne nyame de e ma wo ntini a wo no bia oni a wo bon so nyame de e hira wo na wo kwaso so ye a obehira ma na abro so enti na de onyankopon de ma ni ntu nyame nhira so me na adom ti. Amen. Enti yenim dada kwan e fa so tua na ye na edisika ba ya na ebetim di ato prate mu ye no nso ye no online no ebetim aye no Adventist giving ana se cash app nso a ebetim aye enti adofo no moma ye nsoro na afa ye nyira onyame uye onokwafo a untwatro o promises bia so etim wona bamu ene wo se yemfa ajapade enyiwaye yemfa enobaye yedimu kan emrew enti uma yene atimi aye saa na wo Adventist giving ana cash app ana whatever means ye dia ma odada no aseda enka odida nia obidi ba bia onyame sane ne banks sitie de so feel na mama yeda saa na obi so hona fe na obetua ye so boa na ontimi ntua na kuremu na wonhira wa hye wo bono so dia dom yen obi so ho na ne nsa enka adwuma ana wanya adwuma onyame kwa abafa so obehira na so hira no mayen na wonipa kron so anya bi e dia betum ajade kan nyina na se dia dia bai menfiri akoma pam na nyame nso enso wani na wo bohya wa hye ho na wo dia dom yen
Yenim sanya sika nko na woka. Na wunhyal dɔɔso bebree yɛ kɔneasa nyinaa mu. Yɛsɛ ɔfa ne nyinaa fa dom yɛ daa. Dada kyɛn so no sɛ wɔsoro ahenni mu hɔ no. Ɛgya na ɔno nso ɛde no ataa akyira ma yɛn. Ni abɛfi abɛgye ahome, ni abɛhu w'anim, ni ɛne wɔ abɔse afebɔɔ. Ayɛyi nka wo din sɛ ɔbɛyɛ amena aboro so, Yesu Kristo din mu. Amen.
Happy Sabbath, boys and girls. I want to welcome everyone to our children's story time. This week our lesson was titled The Best Gift of All. The message for this lesson is, Jesus is God's special gift to me. Amen. The memory verse is taken from John chapter 3, verse 16, saying, For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish and have everlasting life. Amen. Our opening prayer will be from Mispa. Dear God, thank you for this day. Please help us to listen to the lesson. In the name of Jesus, I pray. Amen. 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 Our opening song is going to be Alive. Amen. Hello, boys and girls. This is Aunt Fernita. Today's story is called The Best Gift of All. Today's memory verse is from John chapter 3, verse 16. It says, For God so loved the world that he gave his one and only Son, that whoever believes in him shall not perish but have eternal life. The message is Jesus is God's special gift to me. Have you ever been in bed and not able to sleep? What do you hear? Mom and Dad in another room? An owl hooting or dogs barking outside? What about the sound of traffic? There are all kinds of noises at night.
what are the sounds you might have heard the night Jesus was born? The night all of God's promises came true. Imagine that you are there. If you listen closely, you might hear busy people passing outside, or the sounds of donkeys and horses neighing and shifting in their stalls, and the crackling of hay as Joseph and Mary find a comfortable spot to lie down. You might even hear Joseph's kind words as the baby is born. I'm sure you'll hear the baby's first cries. Now look at the baby. He is like other babies, small and a tiny patch of dark hair on his head. Look, even his eyes are closed. His feet and his arms reach through the air for the very first time. Look a little closer. That baby is Jesus. Now look around you. This is no place for Jesus to be born. This is a place full of donkeys and horses that belong to people staying at a nearby inn. And it's dirty. If you look up, you might see birds' nests in the rafters. You may even see a star peeking through the open roof. Watch closely now. Jesus is wrapped in a long cloth strip. He is rocked gently in Mary's arms, and then Jesus is taken to a manger filled with hay where he goes to sleep. Now that doesn't sound like the Son of God. That's impossible. Surely no one would have to take care of God's Son. Before Jesus was born in a stable in Bethlehem, he was a promise. Just after Adam and Eve had sinned, God had promised them that someday a special child would be born. That baby would destroy Satan and all his temptations. That wasn't the only promise fulfilled that night. God had told David that one of his great-great-grandchildren would be the Messiah. Messiah means promised one. Both Joseph and Mary were David's descendants. God's servant Micah had written that the Messiah would be born in Bethlehem, and he was. In one day, all of those promises came true. Jesus had lived in heaven. He had created Adam and Eve. Angels adored him. He was the ruler of the universe. But he became a baby. He needed a mother and father to take care of him. He slept in a place where animals usually ate. Why, you ask? Well, Jesus loved us too much to be separated from us. He wanted to live with us, so he could show us a way to live with him. He had promises to keep, promises to all of us. He said he would come again, and he will, soon and very soon. Our closing prayer will be from Naraya. Dear God, we thank you for this day. Thank you for all that you've done for us, and thank you for bringing us to church safely. And as we just listen to this story, please bless us and please remember it. In Jesus' name we pray, amen.
right now, swan swa, Yesu Christo, retrace so be, virgin so. Ye unyamia, oh badinina, oh baby na onimbribia. Ye unyamia, ye mloyenina, ni ensinto.
Amen. Good morning and happy Sabbath, church. Good morning and happy Sabbath, church. And now your scripture reading will be 1 Peter chapter 5, verse 10 and 11. 1 Peter 5, 10 and 11. And I read, "But may the God of all grace, who called us to his eternal glory by Christ Jesus, after you have suffered a while, perfect, establish, strengthen, and settle you. To him be the glory and the dominion forever and ever. Amen." May God add a blessing to this reading. Happy Sabbath, church. I'm going to be singing SCA Hymnal 181, Does Jesus Care?
Maranatha. That's your phone. Just a radima. Yada a radiasi. And exactly 1 year. Also for Emma Quenya, Emma Mene, as a free chain of Yasem. And that's why 16 December. Nyamia Domso, Masai Aboagye, only a Sarah, they say. And see, Mishemua, and I say, I'm say Jenny's birthday, no. Menini Dean is our time to say, no, Bessa Badia, and yet, no Messenia Quenya. It's Jenny's. Manco baby, I never do birthday, dear Mabaha. Meda also for assay. The sign other a sorry empany phone you know, so assay. Our cognac is here. Or dear mamma said, many as a queen in our matching a may assay. So for friend, you know. As some will be sad, man said, done 16 December, obey to me, or 16th. Obey to me, any other chair, the answer of the 16th day. Because not December, no. You remember, I am a small reader, but Yamedom so. What shall me be some now, ye met now, if a young farm opera, I be a brave. Can I use it, right? Okay. My umpire. A radiator was saying. What don't tea? What may I quenya for say, Mara was saying, and I say. A brass to say at Siunya may one eh. Madame Yakuma be. Miniasem be ansuka. Then Sunyame, Minim Sene, or home, I say a main tea, a better one eh. Shrine, or demon tea, amen. And I pay. I'm in her time, Nansa. Namanqua Moroso. Opani Brenya, Yatunyum ya no tia menas was in a main shouting, amen. Name Mumia in Tintium. Enti, men in Tintium as much as possible. But there may bomb pie and say, Yabeti din Yame, or my any Sarah the same. Meda youth choir, I say. Monyum no meka ho cemetery me nka ho MCC ana alive forevermore yankra ne say Yesu tiase otiase na otiase da ene ase awurade say na kwafo enso baaye ana omo say ye wonyame a oni hwamo and Cassimona me pesa me canin and God still loves you. Ya can ye. Ana yeba a real on so by na him na or two yeno na ayami de ye. Ayami one was say my wasa for you, yan fancy a woman to Muntimen Quana, me woman in idea. But main time to say it too. Abia today might be the first time I also water, but not and somebody is so touchy. Was it so yes to Fahon? Bra kuma beye dru ewa awerɛhɔ mu bra ne soa ne adwendwen ahyɛ me so na kwan no ayɛ brɛ enko no. Oh yes, he cares. Was I am no crapa pefe sayampa nyankopɔn ɛfa ne ho enti de ɛbɛfa mu nyinaa no yɛnyintum ne yɛmfa enka yɛn ho mɔbra sɛ oh yes, he cares. I told I bet to say, a name of my din, yet whom baby I am found fat, Nanso, Nina Chino, or say he cares. Anna, yes, Sister Lydia, and so ever kind key text in my in 1 Peter chapter 5, verse 10 and 11. Now, a kind of brofuna, a cost so straight, one here, and there may be a horn my own shadow and Shannon so. Mame momo dia sa me kan twi no na yahwe. 1 Peter chapter 5 verse 10 and 11.
ɔse na adom nyinaa Nyankopɔn a wafrɛ mo aba ne daa nimonyam no mu no Kristo mu no ɔno ara na ɔse munya nhunu amane kakra ansa obesiesie mo pɛ. He will perfect us. Obama mo ase atim. Obɛhyɛ mo den. Obama mo anya nyinasoɔ ne ɛsɛ Awurade sɛ na wɔwie na ɔse ɔno na tumi wɔ no daadaa. Amen. Enti kyerɛ sɛ obi a ɔwɔ tumi no ɔno obɛtumi akɔ so biribi to happen. Deɛ wɔne tumi deɛ yɛ ne yɛka sɛ kwakyerɛkwa sɛ ɔbɛma wo ntoma a yɛdɛn tie ne di ɔni bi ɔno amu ɔda adagya na ɛdɛ na ɔbɛhyɛ ɔbɔ sɛ mɛma wo meba wɔ aburokyire. Is it possible? But just start me slice in the mommy. Does Jesus care? Sa asem we say yenua from graph and a tro sa enyum we na yenua no Methodist suffer Pennsylvania heya ye bro no say ya na no free oye adwuma enam se na anigye woni mu na bibia oni nyame mabekasa bia na wo impart such exuberance no almost 20 no na e friend sunshine preacher. Kyerɛ sɛ yehu han bi woni mu a bibia oni nyame mabekasa no eto won so na edwumre bi ne maame ne papa ewuye ayabasamtuo kakra omu wu akire no ni nua ba ko wuye de otoso nso wuye ana ni nua ba ko na oho no nso ye den ewuye na wonte ase na ya awerɛho ma no adan why me na awerɛho die mu no ɛna ɔfa atwerɛ no na 1 Peter chapter 5 verse 7 also cast all your burdens upon me for I care. Momfa mo dadwen ne mo haw nyinaa ento me so if we say medwen mo ho ɛna ma abrantie ade twerɛ saa enwom nwanwaso ya etu a wɔse ne hyenkran now where stanza 2 no say so Yesu fa ho bra sum ni suro ni hu hyame kwan mu no sɛ ade kyen han dan anadwo sum a ɛfa ne ho sɛ ɔbɛn me. And no matter every situation I be go through no deɛ yɛsɛ yɛgyetum ne yɛte aseɛ as Christians ne sɛ ɛfa Yesu ho na ɛfa Awurade ho ɛsan sɛ waka kyerɛ yɛn sɛ I love you na yɛhwɛ Bible no mu a yɛsɛ yɛ repeat God loves you 310 times ne nyinaa no yɛbɛnya Bible quotations 280 verses mu. In the Old Testament, it appears 131 times. We have calculation about say, and the New Testament, no cranet does so change the account of Old Testament. Nyame kachra ne masa me domo 179 times in the New Testament. But maybe some question. Aya wunya tikase nyame do wa na next slide. Enti sɛ wote hɔ no mu a ɛyɛ a wote ɛwɔ widiem sɛ nyame dɔme ana sɛ bra wobɛhu sɛ biribi foforɔ si wɔ abrabom no saa bra no na wonya atenka sɛ oh God has caused something new to happen to me enti wɔdɔme na mebisa nsɛm bisa miɛnsa bi dedi nkan me sɛ enti wonim sɛ wobɛtumi akan Bible no so many times nanso wonti Nyankopɔn dɔ na ɔde dɔ na se ana meaning if you've ever been there before sɛ wanya saa atenka ne bi sɛ Bible yi me kan yon so asa impact wɔ me mu. Second question, you betimi memorize all the Bible verses about God loves you. What da ye bo wali dia no asɔre no ahyɛ ase ka sɛ de Nyankopɔn dɔ wi ase nanso enye we ya obe memorize no enye no ene ma wo ti nyame nka enye no ene ma wo ben Awurade enye no na ma wo ti nyame dɔ na ɔdɔ wo na se. There is something to it.
Na third one, you see, you bet me a bompaye anopa kwa kosi anajo. Then so we may feel empty. Yen nyate nkase, nyankopon eben yen. Na ono no ni yen kase. Just because we do all these things without the Holy Spirit. Next slide. Okay. Now, you hear Romans chapter 8, verse 14 or say, for as many as are led by the Spirit of God, they are the sons of God. Hallelujah. Now, one now do whom no edi wani mu kan no. Omo ne be from say oyeden we nyankopon ma. Ye ma me white e kan asem bi. Na our Father cares. Was it the influence of the Holy Spirit is the life of Christ in the soul? And since I saw him concern what we are brabomono, and they say a better in Christ to swear the away a brabom. No one say who are ready any moon and cassa. Necessarily home not moi, a direct our path. A tray and a more yen to na baby I am namne se honomunya, sa home homono. A day Christ to suit away. Na hifo na saa honhom we say ya no munya bi wona ya je awrade adi nyina no ye mo ho akwanya sa hom kronkron no etena ye mu na ne ye eye adwuma na wona honhom ne ti wo mu na ye adwuma no ye ma me white ejina Galatians chapter 5 verse 22-23 so emaye de ebehu ewo mu wase obi a honhom no ahye ne ma no na bra bom yehu odo ewo mu love. And yes, I me do. It's answer me banner, and answer me do. It's answer why are the papa be a mammy. Na me do. It's answer if we say it trase the door. And here, dear, ya na shusha any mood do ya ni do say me yari way best me to no sorry and I'm Mrs. Medica when you fear honor me quacostrano. Hand go, hand come. Sa hand go hand can love ni nyano ne ka ho asem na oda e free akomam pacho sanwachi mame menya wie sa slide no peace enti ya na wo asundwe e wo abrabom e wom say abasamto wa abrabom mu ohaw bebre e wom na wote honom a enam nyame a wote wo mu na wode wo ho atwere no nti ne ya na wonya wo mu anigye na wo asundwe bi abodwechere me kai say we de esre kakra bat ma me fa nhya ha no me bano me first boy. Okay, so there were 3 guys, 1 girl and 2 boys. Now, my first boy and only the second born, a friend JC. Mobo mpaye mamia enche mo behu nanim. Enti me sha mo mpaye mame. Na mre bi na JC koyi nso breme e wo fridge num. JC was 4 years old. No what to honum no hear me masa wante. JC nyawo na me no kasa no. Oh daddy dear. Me ka say ma me chocolate na wo ma me. Afi na me koyi nso mro. So I was like, 4 years? When him said, if you do me, I can do you. Really? Enti sanyame honhom no anhye wa no wakase wate atua nti no atenetene a eyesa wode ma no no wo mfa ma no na se sa na apese yenko ne de a ene ebehwe who is who in this house abodjichere enti wukunu efom wo yire efom wo ba efom wo no wantimi anya nyina so bia se Kristo do no ehyew enti esa wo hyew ho so na wonya bremma no to go through this na wo wia ya chenyame asem oh but bra I'm not going to cook in this house se fufuo pa na ehu se wo pay de ene obeba na bankusi ho agide for erade enhu ye moboda
kindness. Are we kind to even ourselves? Are we kind to others? The motive, are we being kind to them just because ye person obi ehun say ye dey ye kind and answer akomanum ye kind? Gentleness. Oba kwa practice ye to nyom na wo hye no a ye kan wanimu asem anti wa famous trim ka kwa no kura me jai me da say entina ya no kura se sa niema we ye be bompa ye be kan Bible no oh ye be memorize all the Bible verses a ye nim nanso so no na nyame do no ye nimu chefa because oh instead senka ye be ma honhom na direct ye path na fe atretre ye kwan ni aye de honhom ne hye say ye no ya fire ne so ato ye ho so ye ya ye etua ye ho ka ne etua foforo nso ka. And instead of you bear the fruit of the Spirit, that we walk in flesh. Next slide, please. Now, Bible, no, Galatians, chapter 5, verse 19 to 21. My dear near man, ye trust ye nam hunamu. Instead, say ye benante, ewa hum no. The acts of the flesh are obvious. Sexual immorality. Jamai pana. He say, adokro yen. Yaji hu enye. Erade hu ye moboda. Impurity, efin. Yakase fin. Adie bia nyame ase ye ho bo se eye yenye anything otherwise eye fin and sanom oh we dey say just red wine and sabro nyame na make is there drunkenness na se menom na ma mo nso e obebo jealousy. And they are suffering some Jenny Muama. So being put a saw penny and a saw penny and less, yes, saw penny. And 1 year. Last year, me Aboagye. This is how far we've come. Nanka me mabon sama mana be hyemi mu na maka se na mo Sabbath school me frɛ mo sam me di dwuma mo mani nyina no e beduru so na be frɛ me. If I think that way, then I walk in the flesh. Factions and they are sorry mu enchichemu abam yabrabomu yabusuamu yajumam enchichemu kwa then we sow seed of discord yaka discord ananka youth kwa to jumia omu say yase omu nko benkum obehu nipa ba akopɛ no no nko okonifa. Is that how your life is? Baby nyame mabesia a ye ka ade baako asa nyame animonyam wonko awo discerning views ana ade ye bia wani so enye and you walk in the flesh. Enable sama jire no ho a kyekyere ya ma awarefo eda kete baako so okunu na yiri mpo envy ewo mu. Ano no mena me kofa ni ba bruchiri ede no na djuma be yesen me se yakoswa etna yemiro yem se yakoswa na afi yagugu ye ho emabonsam ewia yen biewa. We can never bear the fruit of the Spirit. Next slide.
What is your story? At this point in time, enkrofo bebre afayaw mu, enkrofo afo how bebre mu, enema bebre akoso obi no mabrabom, ama because of that intino, wontumi kra emma won ho kwan se, nyame honhom na entena wo mu. Honhom na te yakoma mu. Ene na ekira kwan ti wanam okọ benkum, tu konifa. Nanso ene Christopher Ayabai, Yamaboni, and Yavrehudie, and Yaudie, Asa Yakuma Mua, Yakuma Numa. There's no more vacancy for the Holy Spirit. And to Bibia, and we make reference to Bibia as Sipe, and Yabone, Yadia Hofo. You say they were working and done wedding. And because of that, at Debia, we walk with caution. Yes, true. But if you give that person that chance, obesisa. If you ever see someone wrong you before, say, when you know into the body acha na wo man kwan na one wo atsena obehu say honhom no betimi ahye ye nyina yem. Hallelujah. If you are near far a bebre ne dia chechire ye ho ne dia justify why we do certain things. Enti ba bia nka honhom ne tie no ye na firi ho na afa ye ya de oyaw ni osu ene awrahudie asay akoma mu. What is your story? Maybe me wo Ghana na me ne papa bi oba me adwumam ewo hospital na emra oba ye no oyo obi a na ota aba ho minim no. I know his history, so the blood pressure ne kosoro pa ye me ye de me ye nyina wie no me twiben no na me pese me ne no ebedi nkomo nti me bisa say, Daddy, do you want to talk about it? Osemeba edin dia nyina ne sa no ne yere abre omo abobra omo dua emefuo emema ne yeye ana omo aton na sika omo nyaaye no ana omo se da bie se yanyini yentimi nya sa adwuma ne bio enti ye mebie store bi ne nyina yenye den yentena no anya hwe no de ebedi kopim se ebewo de nyame nti yebenya na nka ye good. Enso mra omo cha ase na be busumi nsia ko na store ni igu one tiasie waye de obeye bia still store ni igu ade enso woni wo yire penetia no enti ho na wo de kwhye no eni ma nsia ton wa sika ba isa de be hye fiefo enti ene e bia na mabusuafo na mpem ye na dakro okwa ye woni krom na mra okwa ye na obeba no se da bi wanhwe yi a na me yire busuafo ebie hu me ande man kwache o mo enye enti ma me mfa fie na me nchia wo mo eho na osi akonta konkonsani ye mfa asem nyaaw na wakoka nanso aye ebia na twa se ba ni sa akonta o kanokre. Thank you. Akonta shia na no say akonta wa hye ni monyam nyame nhyira no aye confused. No wonya botrema no e ma ne ka de opese woka efia wa be sipa de ma menua ba ya wo yiri de nyame nhyira obio. Still confused. What is happening here? Ne fie no kra me ba ha cho mi nim ba bia kwa no kra da akonta me kwa kwachero enti store na egu no 5-bedroom house na efie omo asi a omo tim no kra nya ne yonko ne de ne yere nko a esi in nikunu din wasi me ba on sa asemwe ya pa me de chamire enye yo enye ye. This man was in pain.
I'm saying the same way they made them can be. Now be can answer to no be so say enti anya ya na why confused because said otin ya no anya sa na wotin ya no nanso wo ka cho na ya conversation it was so enti eye. And indeed it was painful. Was mami we pa se manya no ne ya obekume enti enye emana 7 America. I'm talking about the pain I will be a film. And now no papa bi awa haye Philadelphia haye no say me yire me kofa ne baaye obaaya me nkrata asmaye basa maboa na me na nya ne de no ose won pɛ me bio na menim sai de ye fie ne de mekɔ na nsumeku na nsa na makɔ. Somebody's story is not your story. Obini pain our from and your pain. And the young baby to say, my young was saying, I did say, Gamamonia, Mamobi, Martina Semiana say, me yini, Nanso Bama Biema, Mayaden. Don't you think this one too is painful? Into whole story in the day. Jadru, Tibiabia, obie go through some pain, kind of pain. Now, the way of pain, Abano, one way upon some evidence said, you will never get out of it. Now, free way, one, and unti, Anna, Yankopon, Ekatre, through Nakua Po, or say, Mobefa yao. Nasa mufamu ya. I will establish you. Hallelujah. I said, Yankopon ka so be establish you. I did you now with me. Oh, I want to say. Next slide, please. May you want to be so say, there won't family, you are not the only one going through that. Obi dear son, my sorry penny barco, and sorry. What is a winning muka, obi dear pa, and Kawoka would then come up with the account on our card also. Yes, people are going through a lot. Nancy, when you mean one, that's one. I read Ahotoswa. Yeah, that's the right thing. Ahotoswa said, after everything. After say Yafasa pain, he will establish us. Oh yes, he cares. I know he cares. And to say none of your bread, none of you who meaning so what dream. That meaning so one so or dream. Joseph. Coat of many colors. Sa atadi eshenia o papa ma ne baako. Ana colors ni frɛfrɛmu na ɛfɛ yie. Na kofa otan yi nyina baaye. He was innocent, so innocent. Wan fom ni nuanom kwan bia so da, nanso so ɔkɔtɔ ne nsohwem. Enti de wo go through no enye necessary say why you will be from Sobi, and I say, what from Obi? Nanso, maybe that will be your Joseph's story. Now, dear Joseph, God established him. Hallelujah. Dear Joseph, no. Kasiya ne nyame asane hobono, obeye kasiya. Hallelujah. Ebia na won so dear. What share ready him? To be frank, the book of Job, Eddie Dancer said Job was upright. Nebribia no ni subai ready any.
Nanso mra nyame ma ho kwan sa bonsam enso no he no. Ne ma edu emema nso ema miensa. Wahwere wo mu nyina, how many have you lost? Enti enano yama me ofili anua be ma free mu no. Na me encouraged. They want me to make and say, oh, a big crowd will come cry in your shade. Because I did it for no. Almost ready as sin say, hallelujah. That's God established them. Sabbath and uncle, when you did need the ananka, ya, it's answer, because an idea what we are singing on econo. Nanso, yes, oh, Emma, no, hallelujah. Emra Job, Efasa or Yahweh mu. Eneya nanka o duplex be 10 ewa ha. Nanka ya sorry dan yi efiri he ko nyina nanka ne cattle. Na ni nwan susu gu. Efa ha sei. Nke kose clavel ba bia ye nkrofo eti bebre ya. Nanka honom ne nkoa ne ne mfuna na te ho. This shows how big Job was. He lost all these things, and so still one can. So sometimes we may be going through it, thick and thin, pain. No, I'm no bad, dear my. Then so be watchful of what you say. After all, if you go through this pain, I will establish you. What's your problem? Ebiana won't so dear. Tintin trinity pa we rebellious. Me sana na me hu Jonah. Menim de obeka afa ne ho. Na o ye D4. Yankopon asoma no. Koni nive. Koni omo nko kasa. Omo nsakra emfi omo akwan bo no. Sa ni nive fo we kura omo ne ya atamfo. Na e de Yankopon pese o sakra omo adwen. No, that is not possible. Yankopon adwen aya wa adwen. Aya brafom. Ne makwan. Emma home, Croncron and Unyejma, hallelujah. Jonas a men cop Sabbath school, ya fro, Baba Bompa, you, I saw cry, member. And you're different. Mammy be in the wild, sorry. Mama, divine service, no Bompa, ain't Empire can say them more be that. Would they have one a catwa? Mean to me. And now then I'm one friend in term when him said dear saying come a con do sameye. Men you one. Men fa Jonah subai ni bi en shewmu. Jonah was fortunate. Now God preserved him. So saying that God loves you, no, and yet by mistake. Because Nanya Unkopon enim, a quaya Jonah befaso, and to was yes ye bonsumano. Say, whoa, I will teach you a lesson. Nanka wo acid na wo bonsuni eyemu no anka enku no nanka bonsu no senko wo mene no na Jonah wai ana o say me kama no atum na matwena koba ko a ana ne sin ewo na chi a anka o omblidi kra no wonwu, but yet God preserved Jonah. Ebiana won so ye wo se bonne ana achichrew. Enti woni chefa e wo Nyankopon adom. Ebiana bonne bi a ehye wo kokoam. Wusuma se bonne bi a wo ye no, e ma wunya atenka se God can never forgive me. If you are going through this, then think about David. Yes, David was a sinner. Then so, Bible didn't want to answer say, David touched the heart of God. Enti boni ni ti same, boni ni ti sawo. Yenso betimi touch the heart of God and oh yes, he cares. Wame yakwanya bebre.
Wase me yemfa de ye made aye enhye mu. Wase me yemfa de ye yirenom ye kununom de aye enhye mu. Wase me yemfa de ye adwumam wona ene omo ye adwuma ade aye ya enhye mu. Wase me yemfa anything I free abusua mu enhye mu. Esan say we don't need it. Nanko bo ho kwan so obesia no kwan nanso ama ho kwan se emra ya brabom obese yen fom kakra na omodien no modien ni yen hu ba bia opese wode yen edru enti o say I will establish you. Hallelujah. Who can do this? Senye odo ene irade de do den ya do yen ya ebe de ne atumi afasa de yi mu. Ebeden na wadansa ade we say edi akere. I say, oh, don't worry. What exams no? Yes. It looks like you're not doing well in school. That's don't worry. Just keep your head up. You don't hold this Sia. I will establish you. Was you oh bia oh the menkata say me That's don't worry, just move on. I will establish you. Hey, Bia, now warrior, bonsam ama apia atia guso ekeka ya na ebon time. And say Christo need ye. Then so I said, no, just hold on. I will establish you. Just go through this. What is your story? Next slide. Abrantie bi Edward Joy. No ye Salvation Army na wakonto kwa bebre na otro nyumbi. Was it is there a heart overbound by sorrow? Is there a life weighed down by care? Inti sa wo how no wo free say tam wa hwe honom na wo ya wo hwe na enye ye e dia then I come to the cross. Was he a day? Come to the cross. Each burden bearing or bearer. Into obia rewudi asane so na woje wo ho enye enema enkoye de na ekoye esai wutwa wo ho antwa ose bra asenu na se fa wanzaidi fa wo ha nyina fa wamane nyina fa bra na senu na se na wo de ba ye den memfa nko ba bia bio enya wo dia that day it ceases to be yours. Leave it there. How I wish pass and come to me. Iron is so easy. Many are tomorrow, what? Is there a heart bound by sorrow? Is there a life weighed down by care? Come to the cross, each burden bearing. All your anxiety, leave it there. All your anxiety, all your care, bring to the mercy seat, leave it there. Never a burden he cannot carry, never a friend like Jesus. No other friend
so swift a wɔpɛ ntɛm sɛ to ɔbɛboa help you. No na yɔnko biara so ni hɔnom a wayɛ krado sɛ ɔbɛtie wo haw a wofam to hear, baabi biara ni hɔ a saa wo ha yi wobɛtumi de akɔ to leave your burden. No other one. na sɛ nyɛ yesu a hwan bio ɛne bɛtie wo mpaebɔ Your prayer. there is no one All your enti adɛn na womfa wo haw ne w'amanneɛ ne nyinaa ma asɛnnua no ase and when you bring them leave them there bring to the mercy seat, leave it there. Never a burden And a he burden. cannot bear. ana wɔntumi ɛnyi mfiri hɔ Never a friend yɔnko biara ni hɔ like Jesus. there is no other friend like Jesus and this is the same Jesus ɔsɛ he loves you Come then at once. ɛne bra Delay bra prɛko pɛ no longer. mɛntwentwɛn wo n'ase da Heed his entreaty. tie ne nsɛm a wɔka kyerɛ no a ɛyɛ dɛ no And sweet, you need to fear wɔne woka kyerɛ no a ɔndisappointe wo kwan biara so da nhwɛmmɔdeɛ biara ni hɔ disappointment. You shall find peace asomdwie at the mercy asomdwie seat. asomdwie ne mercy All ne nyinaa wɔ your n'asɛnnua no ase anxiety, all your care, bring to the mercy seat, leave it there. Never a burden he cannot bear. Never a friend like Jesus. Amen. nyame nhyira wo enti ebia next slide ebia na wawaresɛm ayɛ problem ebia na wo school ayɛ problem ebia na w'adwuma ɛsɛe ebia na ɛyɛ wo sɛ wawareɛ ɛɛka akyi ebia na ɛyɛ wo sɛ waware akyɛ ka wawo ntaafoɔ koraa nka nkyɛn o ebia na wɔn nkrataasɛm akyɛ what is your story adɛn na wɔmfa saa wo haw w'amanneɛ w'adesoa yi ɛmma asɛnnua no ase anka wonya akokoduro ɛba anim hanom ɛba asɛnnua no ase ɛba bɛsrɛ nyame adom ana wogyaa ne hanom a anka wo haw yi to betwa don't just come because someone is coming. Come because you have a real deal and you want God to take care of it for you. At Alex.
Nyankopɔn yɛda wase asɛm a ɔnam w'akoa so de abrɛ yɛn. Ama yɛhunu sɛ mpɛn pii yɛse yɛnim wo nso yɛnim wo. Nti Awurade, deɛ ɛdi kan yɛserɛ wo fa yɛn bɔne kyɛ yɛn. Yɛserɛ wo sɛ hu yɛn mmɔbɔ na yɛne yɛn no anyɛ nnipa ani so, na mmom ayɛ deɛ ɛfiri akoma abubuo mu a yɛyɛ ama wo Awurade. Boa yɛn na yɛnhunu wo yie Awurade, ɛfiri sɛ w'ani da so ku yɛn ho, ɛmfa ho sɛdeɛ yɛte bi ateɛ biara, na yɛda wo ho ase saa. Enti anɔpa awie ɔma aba anim ha sei, ɛde nnesoa aba wo Awurade w'anim. Wonim sɛdeɛ obiara deɛ teɛ. Nti Awurade yɛserɛ wo sɛ ɛnam mogya a Yesu Kristo hwie gu Calvary nti, yɛserɛ wo sie yɛn nnesoa ma yɛn. Yɛfiri ɔpɛm ɛna aba wo Awurade w'anim anɔpa yi. Nti yɛserɛ wo sɛ hu yɛn mmɔbɔ, na gyidie a yɛde aba w'anim yi no, gyina so na yi yɛn nnesoa afiri hɔ. Boa yɛn na yɛne nsi wɔ Awurade wo nkutoo so, sɛ wo ɛna yɛde yɛn ho too so a nkonimdie bɛyɛ yɛn dea. Sɛ yɛde yɛn ho to yɛn ho so a ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ ɔhaw ne amanneɛ. Nti Awurade boa yɛn saa, na afei sua yɛn nnesoa. Hu yɛn mmɔbɔ, na nka yɛnsan nhyia sɛ bio no, na yɛwɔ adansedeɛ wɔ yɛn mfimfini sɛ Awurade aseɛ yɛn nnesoa. Yɛda wase pii so atie yɛn mpaebɔ, ɛfiri sɛ yɛbisa wei se ɛwɔ Yesu Kristo din mu. Amen. Therefore, Nyame nhyira wo sɛ wode wo haw aba Nyame asɛnnua no ase. Ɔse ɔdwen yɛn ho, yɛma me hɔ a yɛtɛka asɛm bi. Was we have nothing to fear for the future, except as we shall forget the way the Lord has led us and his teachings in our past life. Bibia ni ɛda akye mu a ɛyɛ sɛ ɛbɔ yɛn hu. Agye sɛ me ɛwerɛ fi deɛ wayɛ ama yɛn mmerɛ atwa mu nyinaa, ɛne deɛ na yɛ sɛ yɛyɛ hufoɔ. Mehyɛ nkran sɛ nyagyedeɛ wɔ Awurade mu. Mehyɛ nkran sɛ you never walk alone. Mehyɛ nkran sɛ baabi a wonam ne nyinaa no Nyame wahu. At his own appointed time, ɔse wofa wei mu nyinaa wie a, I will set you up. I will establish you. Na ɔbɛma yɛase ati. Anɔpɛ yi Awurade nhyira yɛn. Wɔnhyira wo na wɔnhyira me.
Say ya me ho kwan say be ma ne kwan na wadɔ yɛn. Na yɛ kan twerɛsɛm no sɛ yɛ bɔ mpaeɛ a yɛma ne honhom kronkron ne kwan na wɔmfa yɛn di dwuma. Sɛ wɔre bɛfi biribiara ɛnnɛ a kae sɛ Jesus loves you. Sɛde Nyankopɔn ɛdɔ wiase. Enti na ɔde ne dɔba koro ɛmaa yɛn sɛ ɔmmɛwu ɛnye yɛn nkwa. The ultimate is our salvation. Pain na ɛbɛfa mu nyinaa no. Wɔse twɛn mekɔsiesie baabi ama wo na sɛ mekɔ na mekɔsiesie wie a ɛnam sɛ woyɛ me ba ɛsiane sɛ wogyidie wɔ me mu wogyii me din diiɛ na woyɛ m'apɛdeɛ nti no mɛba aba bɛfa wo na baabi a mewɔ no wo nso wakɔ hɔ bi. Wei yɛ yɔnko nokwafoɔ ana wahyɛ yɛn bɔ. Made srɛ ne sɛ ɔma ne mmerɛm ɛwɔ yɛ abrabom ɛwɔ ne din mu nti amen. Yamompae. Nyame a woyɛ ade nyinaa sura. Yɛda wase akonya kɛseɛ baako a wosan de ama yɛn. Na wakaaka yɛn sɛ wokɔ so adɔ yɛn. Now you did not just say that in your word. You mean it. Yɛda wase wanhotosoɔ a wame anya wɔ mu. Sɛ waka yɛn sɛ you still cares. Agya yɛsrɛ wo. Tintim bi agyidi ase. Yimmerɛ yɛfiri yɛn mu. Na ma honhom no ɛnhyɛ yɛn ma. Abere biara yɛbɛkɔ nsɔhwɛ mu no. Ma yɛnkae sɛ w'asɛm ka kyerɛ yɛn sɛ, oh, this will not last forever. It will be just for a while.
na yɛfa mu wie a you establish us. Awurade ɛda wase sɛ wodɔ yɛn wate. Awurade ɛda wase sɛ yɛn adebɔnyɛfoɔ mpo wodɔ yɛn. Yɛda wase sɛ yɛntumi reciprocate wodɔ a wode ma yɛn so still wodɔ yɛn. Na yɛda wase bio sɛ womfa nkaakaa yɛn yɛbɔne na afei wonkaakaa yɛn mmeratoɔ nanso still wo sɛ wodɔ yɛn. Awurade wo mma ɛde wɔn haw ɛba wɔsɛnnua ase anim sɛ wafa. It's no longer for them, it's yours. Afei hyira wo mma. Te w'anim kyerɛ wo mma nyinaa. Hwɛ yɛn anammɔn nso yɛde firi ne yɛfi bam. Tintim yɛ ase wɔ yɛn adwuma mu. Tintim yɛ ase wɔ yɛn abusua mu. Hyira yɛn na establish yɛn ɛwɔ wo din mu nti. Amen.